Ebusia me mo bibi akwa ba e de ba emergency Ghana TV so enen so eye da foforo na ene story amensaka ofidiem ha se no ye maame ene ne ba abepie mu e wo Lawson TV na story we eye futusem kese e de mamma no ene be mebi ene miawo onhwe me ba otena be mebi ne miawo osi akola ne nya ne dia eyadoso eye too much entino ye first story we entu ye hofo ye bompa say ye nti asem we biom kebe ye de ankasa because emanu mu mema ni binum ebum kwase adodo mu bum kwase adodo enti mu first story we entu mu hofo na ye sister ya asem ni odi aba ha se pese ya ye kone ekotie mu nsem na nso ansa na ye bekọ no subscribe na like na drop comment no so e wo comment section as dani de nyamika so comment de de ehu nya me painti tami kuchu na yenko na go hwe video Pachete saying Pacheyo your fro saying your friend Vida vai no pay de na donam Pacheyo boko so enya boko me ne abranti bi tonight o friend kwaku mensa obeye adwuma wa aguna so eduro na ode opa asem to menim na ye kekan na nti ase ye adwuma anche na yinsen baaye no mebona menne osi yo wate efi ho kwono mantene nka biem me ma me hwamia na mewowe mewo me ya 3 weeks kwaku bai se waba obaka akwala no hasan wabaje akwala no oba nso anfa hwe amma nti obedi be 1 week wo ho obedi 1 week no osi otade wo kroma ba oba no me friend wakane say Obanya abotre na kire wasem ni mu ye why emma pressure bia nto so camera keke ne da so enye tu ate tinya abotre but me friend of so me friend no so wa kumase na me so ade na uko kumase why dey wan kra me na so when ye adwuma emergency bi nti okọ nti obefre me metene nka okọ so wan face ka bia ye dey enfe nja me nti ofi okọ na me ni kasa kakra nkra scam ba sa edimi sa na akora ni be ye 1 year na oba ho once suka ho oba ho ne so oba ode ade ode ba ye blodo no ye got ode ba ye wan fa hwe nka ho biem ska bia nka ho biem na ode ba anso ba be da de chia no ye den okwa nti o shemi sa na ne bla ba ko fra mi se vai the what asema me sasembe osikwe etu kwan yo na me sa ye de nyame ase wan kra mi o na osan se we etu kwan na me sa nti o hwa ne kwekuna nka wan okwe wan fra me da na na nka so obai na obaka acha me se isi a otu kwan so wa aba nti o pese isi a ye de ye san so ye de ye wale na ye hwa abofre no na me ka je osisi a de me ni obi na eti itimi ntum san so yin wonto na ebiem nti a de hwa oba osi yo wate nti odibe 1 week wo ho odi 1 week wo ho no na o chem se o pesa akran ka di holidays wo ne nchen wo Accra nti o ne ko o ka sa chem ma me se o nti aso mfa akwara ne nko nti sa ta so ma minio ba ko yale o the hospital nti ma me ba no na o de akwara ne ko baye CCS ni obofa akwara ne ko no ma friend sa me nya akwara no me ka se bia mpese bia me nya akwara ne ka sepe na wa ka te wa block me otumi jiska bia ebia o jiska go to akwara ni school bag akwara ni hia bibi wo school ba jiska eso me fa akwara ne fa nkasa nti auto so be 5 times me ka chin say we do ma fa akwara na nkasa me stand jiska bia e dey me fa ma ne biem efu ono ane me ti kwaku nka biem wa block me wo sam no me bia afra na no wa block me besi ne na next 3 days na ne bla ba akon fra me say we hu bi akwara no wo me kro me na me fra ne say bla kwabna me paatu o mita akora ne nka ache be CCS ni miti nka me fra kwaku pe o ti mi nka pe no wa block me ni fa wo chiwa so nu bi akora ne wa che me bi owo na me mohwe bia me ba o ti anase bi o so wo mi ye so ni mi ye mi wo hwe na sitem na eti me ka bla no so no ati o ma me not ni nche wo no ma nti no ma afra ma me no na misiu na me ode no ma me fra ma me santi kwaku aba fa me ba ne ko CCS ni ma ya me nti akora ne nka so hu so ma afra ne pe no wa block me na wa cut no besi ne me nti ka ma ti sa akora wo nche nti pese wo hwa akora no ma me siu wa ati me ba bra na misiu ma
mam direction in 3 days ya ba Kumasi efi aguna shedo na ya ba ya ba Kumasi 3 days ni ya ba no when ebusanfo wa atena se ya won fa akora na ye den mfa man fa ne nko emihwa akora so na tete mi enko yie afo na ebla wo fi ho nti me ba ne se mpanwocho won ka bi mame amonjim ba mame fa ne nko me lo oni bi yie kura 6 years me ntine nka Vida wo se be ma no hia no wen aguna shedo aguna wo hia edi sense na nyinsen ba Pasha nchebe month pe wo hia no month pepepe na anyeme wo de tu nanim de na okan Akashin sawati oye adwuma obabi nso ba obefie nti edi sense na wo san ba fie Pasha and the best 6 months kra no onye me ya wo de tu nanim after 1 month no 6 months ansa na wo san ba fie ene so be gugu so ne ma me se ene so be gugu so Pasha dabi kanokre because be ma na nyinsen wo ni share 1 month ena nyinsen baaye 6 months wo mada o san baaye no be gugu so na wangu so kanokre wom wan che kra no kanokre wom o ma me se na se bibi hye ho mame obe gugu so na me gugu so na o se anya ne ba kura nti wo ka sam na wo mu no mame panimu atu nti mame na nkasa ma o se anya ne ba wanya mfie sen 28 also o mame to no na asama wo kan nyina se ehye ne so obeso no ne kasa be ma no kwaba wa me gugu so Pasha dabi o mame so se nya ne ba o Pasha la show ni sa no ka che nti ade no anga ana odo no ene gina mu nti ubesa katakata ne ma ni bi so no jitum se ne de yeah ha de nkatari so ye bie ne ma so meminya kata so mu azu nipa o ye bie bibia so enti de shada kamu bia ne ka de enti na be ma wo ne na share in less than a month nyinsen aba na o se enya ne ba de ntia ya ntina nche na ohum nsa nche ne ye bibi ohun edi sen ansa na moda be 3 weeks cry ama timi fansa na wotwe kwa na wotwe mienu ena obu tugu mu afa in less than 1 month ena de kwato nanim se nyinsen wo ho ansa na ne kwa akoda no na oni be ma foforo wo ho ompa choda bi satam kra na metu kwan ma aba na wo fa be ma da no ma fa bi de na hwe wo se no fa bi da ma kagu ade no me pe commentary na wo ye wa chire ho no no fa ba me se na me so fa bi da bo so no fa bi da so no fa bi da Cheza wo de na unim se oba na ye virgin no ka tino ne sister ne nchen nti okọ okuma so oba anumu school no wa anko na me sister so de nbọ kwa ekosun adwuma nti owo ne nchen a me hwe na adwuma ne nkoso no na me so mfa ma ade mbrem nti na unim se on kan suo da enti ano e no kire ono ya te ano be 50 ya te no be 50 na no na ho nti wo de na nim se abrantie ya ye friend kwaku mense wona etete ahomani mu no mpo mi hu no meta na mese ono fancy na Kumasi nyimi ntumu ade na ntimi ye nyina enye Ghana fo obi free America US UK Canada na ba ya broni de ene ombaje no na ya Ghana fo no we ba se we free ha mempe na eda hwe dia dia eti wa me de no nim say virgin say no watete ahomani mu eti wo de tu na nim no no say enye ne ba de enti no kan sa o si egbonuhu nse chi no beka say ne ba okay na say chi de wa beje atum afa unyem ya 6 months a wokosan baaye no obehwe wo kama wan fashion miya na miya 9 months msan so ko ne nchen o san ko ne ho e wo ba bi ote no wo Kumasi ha se ukodi sen 3 months krawo ene se ansa na abewo mi wu wie no wu wie ukodi 3 months ene so otete mako owo na wan tu ahwe na okọ yogwanyem o wie no ho wan kram anya mehwe ene o wie no ho ko hye be ma ne ho nti mehwehwe na oba na magene tam ka che ne de so pe oba no ombotua na awoka no nka no ho asam no mfa no nko no wa mbebie we obako na mehwe abofra no nya no obowia no na ma ahwe abofra na awo 4 years ti 4 years ansa no oba 1000 eso obey nyem wasan owo ye ofachire dwane ko hye ho na me o man so okọ 5 years ni mu 5 years ni mu na na obai do obosha akwara na me sa so wo ba dia mintu mi ye kasi wechi ntitua wa awoka na no hu nsam ka kakra na wo ho no tua na mfi hwe wo ba
ska 3 million not man here there yen dina no kwati twa na yedu twa ni fintua no ni dua no ni dua oka ka fa ni panyin aba ayo nti na anadwuna na meba ba ko yale na mede nko to hospital me ka ba we wi akwala no ko Satan akwa nenya sen 5 years obefa no ko ye no sesi akwa nenya sen vida 11 years nti ode ne ko 6 years ni adenti na 6 years motena se ya montu wan na mofe na moba na ya ye biale ye hu mo ye ne sen kwa ben so ofre mebo modia menyane no ma me frɛ ne pɛ na wa aka atem oba ya mu phone dia ma aka atem we so baby a oso okọ onye okọ ne ma ho na o se ne ma ewu nti ohun kuro no so nti ma ye biara mi hu kuro na o de me course na ma me ewu abranten na bushafo so bie ni ho odu kokro ben so o se mampon asante mampon nti na mo mote hemfa one boy na mote kro ben so na ma me ho a e wo hemfa mampon ho da bi me ka ba bi amuhia ye no bi obi adwuma no agura shedro enti obehia waguna so edo na odo kwotena mampon sesi ye ka se fe ye ko mampon a fie be mu na ade ye ko nuru na yese dan kwa mo se mo rent krampo dia ntu nim be ma na busuan fie na bi nye hwe se mo unim ne maame na maame nim no ba so wa freem sa ata am no freem nim no okay yes be for cry nti me problem ne se akra no 5 years oba na be ma ena be ma aba be wia no mo report ma police that time no ba cha da bi na na hu se ye ko ye frɛ ebusuani biala o so nim bi akra no wo nti se ebusuani ka se minim ba bi akra no wo kra dia eno krampo na se influence mo decision e ma mo report ma police o mo report bi bia ma police na me peda nka me hu abrant ne baka no kwa de we bi ama akwala no wa ha ma je biala onka nti so mkanka menya no ma pɛ mo bi de no ma ne ma me frɛ ne po hu me no ma pɛ na wa aka atem ti mommy say be ma no mumu susu se wo na abefa no mo report ama police mo fra brante na onkyere mo ba bi akra ne wo enti ama mutirim se e bi kura nipa bonifuo bi e na abetam akra ne ko ba bi nti mo de yam hyehye kura mpo e be bo posifo ama ne ma anya sa na me ye no meba no no hu emebufu fide abrante a wanhwe wanya wo hwi no ka se o de akra ne kedi holidays a wo de akra ne man nti na wadwa oba no ya so fa wanse na wo hia bi ama bre wo ba na tam sinkra wo nyi bi ma me koto atam me to akokọ bibia ne hwe na hwe akwara ne ntese mete na abrante ebejan wo de fa abufra na ma me nka do holidays wo nyim ne wo Alice nka je permission kura free wo ma me nchen wan fa sa ni de no ama wo ma me nti maame that time na abufuo hye wo mu eti senka mo ye report to police station that time be 6 years ago a nka na ye kasa nka be ko back to police station ho na ye kwa akwese akra na emre bi etisei ye be ye report se wayira no ye guso aye hwehwe ne ye hu no nti mesra mo show no ye hwa ye nsua de wo mu se obi be fa wo ba e wo kwan bi so na wo hu akra na first place a police station ansa no akọ media house first place okọ police station na wakọ akọje police extract na de akọ media house bi a wo pɛ no my announcement na ma o na yensen na ho bi sese akra na yehwe no yin si so ose owa akase ankase hinfa ola junase ankase wo mantambe mu because minim say ye wo ankase adwuretia e wa santemantam mu ba mente ankase fufuro bi enti o kan region ben ono brother na akwala awani nchen oye driver nyi wodam ankase station ham Kumasi station eti ba bi a ye fa ankase no e ka wo Kumasi ha na ho na driver no oye adwuma vida senete bibia ya faka kasi Kumasi ya faka kasi junase a wana oye adwuma no adwuma na bibisa say region ben mantam ben mu a Asante region Bruno ankase Asante region bono say yanka foforo yankwa region foforo kasa we bi o kakasa ben ma no ofiri yankasa Asante ni ofiri kro ben so Asante mampo
nti saa anka ase no hwan na akora ne wo so wo na maame nnua bi be ma ne maame nnua ne ba one na ne da mokọ ho mo wo buru mi eno amokọ kro ne so na kro eno amakoso na ye bisa ma mu hu kro no mu firi kuma ase kọ no mu di how many minutes okwan so 5 hours na ye du wo so be fa car mudu kro kese mu a be fa car akọ village ansa na makọ anka ase honom nti wana mama sa direction na still mu hu kro region kro nunu maame na akora na wona nchen ne ba na maame na so o me direction ni du nti mu free aguna so edura mu besi kumase ya frɛ maame kejetia ena mo frɛ ne yese mu nkofa car wo ha ena mo tena car mu hwi car ben na mo frɛ ya fo 207 bi ahe to ne yakɔ so mu first one no car na mo fa wo kumase no na se car ne ke se si anka ya fa anka se car eti mo fa adwena se car e wo kumase side ben me pese mi hu kro no because ankase na wo ka no on say ankase bia na ebi doso organ ba bi de ankase ba ko pe session akosi sehwi se wo ya recording ti se botumi te say ne ya free Ashanti region Yakobo no region say ya tiesim e wo sehwi say ya north east o say ya he ya tiesim wo sehwi ti motena ka mu free kumase no mu di 5 hours e wo kwan mu ansa na mukosi yesan fa car foforo efiri wo esan to aso mukodu ye den na busuafo ne kan omuso mu fa akola no ma he dentia omuso ye papa ne papa kasa anya no ordinary na omo fa akora ne ma wa adenti na maame ne maamo direction e de ba kuro mu no se mo meden na me ka tin se me pese mo hwa akola no man kasa mba fa akola no na me kasa me ba fa akola nka mu ntie na nka me mba ntia me kasa pese mo hwa akora no ko na ne tibia mu ti sen fa che nkoye ma ti sen fa che ai se wa se sawa me kwan ben so ya antalokra mpo onye bi nche na de didi mi so da wose na papa na odan ni jai ni mfia ba ase ni ntina akwala ne to yeso wada na ja na se wato na sawrama won fi no won fi no ontua school fees o many eduan on ye hwe na ne abusuafo no be ma na ne ba no ontua school fees na ne ma amenie wose me be fa me ba chinchina atwan na omo ye na kire sen wose won fa na mam me na me de me ba na parent na wo to me e wa akra so ida sane maame ana sane papa eti se papa no 3 years ni e wodi akora kom wa busuafo won konkosha akora no sika ma atare ma school fees ma na sane maame se me wo ho me ho den metimi ahwe me ba adenti na musi ne kwan wa frɛ be ma no me frɛ na onfa ne da ye kodu ho wose wonyim be ma ne noma no don twi na ye fa akola ne de wo hu be ma ne noma o mo frɛ no sesen me friend no ka chem na akwala no mfa ne mam nam ka chem ne sa akwala no mfa ne mam akwan nam da meja akwala no megin fida wu motua no ho ka botua no ho ka na asem bia wo won kan kyerɛw na akwala ne de kwan bia do meja akwala na na mokwa ama akọ nti ne de ye ham wo ho mo no didi matam eme me hu fi me hu kanka na me when did you atem wase me hu fi o me hu kanka kwan na me do meja akwala megin ntina na pe akra no ko 6 years nyina no na omo frɛ ma ne kasa dabi na ya ko mfiti asemsani niska papa niska o send si be ma no so papa no so no de ama ne ba no na on timi re na nko be fa no ko ye den ana wan kasa na wuni adaje ye de hweba me watampa tidie ntina o ma be ma ne be fa o ba no ko na wu momo san send sika de ma no e de hwa akra ne dentia just o to be from say akra ne buka say onye bibi wo school niska timi say na ma na ma sana ba no Asamo. Hello, good morning. Hello. Hello. Me bacho kwaku mensa nam ne kasai. Bacho wane kasai. Ya frame maame frame poma high Lawson TV kumase. Kwaku mensa ni. No. All right. Ababa we be a friend Vida. One ne maame e di case bi abedan ye se akra wa na owo ye. Emfie nsia ni e wa betam akra ne ko onte ne nka. Waso oba be fa akra no okọ wabusuafo nchen. Yes, 3 months, 3 years, and 3 months. 3 years in ye, akoma ye de ba akora, ni bida, school fees, unto bida. Sa akora ni bedi di so obehye, so obeda, wunye bida, eno se ne okofane ba,
na ono so akotoa so as parent na odi ahwa akra no mo se mo mpene be ma kwa kudie ntia Bato oko honum na okasa no bato bi kan ma se akola ni to no mo ne maame na aba ho na e ma akola na biani bia na akola no oko ye se wondidi aja ku gina so na bisa na maame ne ma na ire oyiri ni nyina wo ha me ne maame bia ni kasa wo maame me ne maame abu obisa question mensa akola nation etia no hoka oko honum akola wose shen akola no didi ana wondidi ana akola ondidi abufo no didi anko afo won ye dam afo no ndidi antani po onyi bi nti abofra na de meja abofra sa wo so wo ba baka no ha asam wo twa ne ka wo tia no wo ka wo wia no wo ye evi wo wia akwala no wo ye evi hello ajamensa me ba ma me pacho unim say Ghana ha emra ne kire se oba ne bema ene wo ba enti say akra ne custody no it should either be say maame ne nchen ena akra ne betena ana se papa ne nchen ena akra ne betena akra no te wan nchen akola no owo mimi ni ahonum adenti na unu ahona akra no wo adwuma me ye no me nte faako ti say ebi a ukọ adwuma wo ha na ukọ na wabasi enti aja ku sa wunya adwuma wo ye adwuma wunya adaje a din tumi kura na wo se obetama kura na koma wu nua mom abra ne maame te ase a wo ye sin na adwimu da wo mo dam onyare din tia bisa gel no so say tumi be na no so wa no de akola ne kotena ne maame nchenchi e maame be fa no obisa yi na no mensa anya na so oba ne nya wo ba nya bota nya na so oba ne nya wo ba no na me na nya abra na me hwa wo ba no wo bo wia no wo ndo oba ne wo bo wia no oba no bo wia na branch ati da me kokoro no supo wo so wo ka nkotinti koro no ntumi nkom nti akwara ne de sa wo so wo ba bra bo tia no wo ka na fa wo ba na pefun tiras wo obi ehu da ya wo ba akwara ne nya wo ba wawie me wie ayo mate enti ajaku emrane ne se wo se abaya ne de akra na koma ne maame enti wo so abefa akoma wunua me ba cho e wo se wo de akra no ebre ne maame ana se wuwu mom wo ne akra ne tena enti emu de an na wo fa akwara no me mfa ne maame na wo ti ho no enne me mfa ne ma ekina esa wo buo enti a mfa ma no na me ka cho me nsu mi close shot aka ate me say maame no on sisi a wo kasa wasaka wo se akwara no nya me banji no mo be so mo be fa no no ana we tu ahwo ka eti kwa ya mo be fa so no ye be hu se e me ba na se nya me ban o ti se me de ne be ma no ana se me mfa ma no no ti se me hu sa de na nsa na akwara no enti mpacho de na opese wo hu se akwara ne ya oba ana se nya oba ki ya maame ne kasa wo no o ti ye maame ne ka enti wo na wo ka se de ebe ya ebe mu wo hu se akwara ne ya oba ana se nya oba enti de na wo pese wo ye ono na ka ye asem na ono no ka ye ne media se me ba nya me ba me ba hono na me be fa no na point of point me ba me de wi aja kumpacho ababa wa yi onye mo hwe ne nyinsen o se onye mo hwe ne nyinsen ho ena di problem na estati ye ne ba ye a de ntia ama akola na bedi mo no kasa but oba wi aso se nipa mienu ne oba ba ko anyem da kire mi momenti bi da aha nje ne mumisa ge na o te wona da bi una wo kanti di kan kire mi mu ansa na mabisa no e ba ne se na mema mienu mumbisa ono enu nti ena ma bisamse ne ye di nti so obi ne obi nyema wo hwe na meboa enti di nti na wo ankasa se wo no anhwe no nti agya mensa di nti na wo ankasa so wanhwe abaya ne nyinsen yen nipa ne ye wo no adwuma na ye koye wo ni krumo na me kuhu no ade a ya ne se sifia na yentama titinti obi anamba Ebenezer dansini Emmanuel dansini Kofi obi a wo no onyem ye udi ka ko katre guy ba ko ye friend paayaw ebe ye wo oni paayaw na nyem mo ena de mtie ma ni nya me maame namba ne ye se ye ko honum data na me funa se ena me di ne phone e friend me maame mami tie de o kan ni nda sa mo fi me maame namba no friend me maame e ka tre ne se oni me nyem ena oba tan so de obi enya ka sam se wa once o yo oba tan ni de ena me maame bi ta me na me se enyem me anti na akoye ayo no anya ono entokwa nsensem bebri ena o cha so e one of them say wawo the call honum first one and them free ho buy the call second one and them free ho buy the free ho buy no oni na danfo ye friend fosti omu nyina omu ko aye
that time na me ba oni maame ne papa me call mu fie na me te o mu ko ayi no one na offer me say o pese o ba me hono me Kumasi that time o say na me sua adwuma na me say o sa okay no problem say sa dia bra ana o fa ka ana obi duru Kumasi no we say any maame ne papa ne mum de ne ma obi aware na akola ne say on ti ase ana odi dwane fi o mo hono e ba me hono me Kumasi oba yen so wan kan kire me nim hye ana me de ne ko maame o te me maame nchen that time na akola akwa afi na wo wi ase obenanti ana me dia me sa akwa adwuma e wona maame fe me say pressure again ne maame ne papa mo de ma no se chinchina o ma ne bra on de wontimi bi atem de na do so de o pese o ma ne ko na me say no problem ana me say free adwuma mu na me bai ana e ja again ko me ya na me de ge ne be duru aka na ofoka ana okoye there within 2-3 weeks ana obi wo the same town friend me say no aware obana aware edina ma aware am so okay no problem me dey say obi an eja ku say no enya aware asem ne ye ka akura hu asem na wasem a wo kan wo pa kire say ababa wa ne nyem no unya ne ntete say osan de ma be ma foforo na akura edina ma be ma foforo ya san de ahye wo kon ye wia ne ko aha enti eja ku de mi bisa wo ne say adansefo won wa ye de na ma obi no dia se wo ya ye DNA na dia certify hu se akra ne ye wo de anase nya wo de na se na wo de force abetam na kwa mo abusuafo se wo mpene ma akra ne nkwa ne maame ho no wo be de hu se ye no kra na se nya no kra se ye wo de the person me fa force se wo de force ko fa obi a wo betima sa mo obi sika se je na ebe he ba a me de any pass me siko eno ne ye how many years achi na odi sika man se wo mehwe no me ko fa akwala no mene o munyina atena ase me ko fa pani wo kro mu ho no na we ntiata azumpo me so buwa mensa wo wi akwala no wo wi no wo buwa akwala no mala no ma sha akwala na wo wi akwala no wo ntiata azumpo me ka chiro ne papa ba no ka chiro de tia na wo ka na baka no asam ka fo wo penye ba no wo bebi o mensa ne papa ba ho no ka fo wo penye ne bra wo chiai akwala no nya wo ba fa me na na bra ji aba wi ame na ne se ji yi wa nya na atamu ye ji wo ye ji fa ba bra be ti na ba ne ya obe na bo wi akwala ni fiesie ani amawie nse ade ye mi jabo fa no oba ni ya wo be bia hello Mensa Mr. Mensa mpacho se akra na hwehwe waso na wati ni hu wo baabi se ya se akra na nya wo ba enye eho mami nwie mami nkasa nwie na wo kasa ma ye din eti o mami ne nkasa Mr. Mensa mami nka bibi nkyere o se wo hwe na se watiti ni baabi se ya se akra na nya wo ba enye fa na abefa no kototwe no abusuafo so abusuafo no kra na eka kire o mo se 3 years mi efie miensa wo fa akra ni school fees ma da abusuafo na eka o Bajo me busi ani no ka kire mo no o se fe ya na afsawa ne chena mama mama ba ko nkasa ne yente de wo ka no ene de mo so mo ka na mo mienu nyina chorus de yente wi o e divide why na ka kire mo say akra ne 3 years in one first camera no ne bla ne yo ne bla no mo nye de no mo wi ano makofa no bla no meba Mr. Mensa tie nipa na wa so ka kire wo mo say 3 years ne osika ma da ne tie de o mo ka no ye tie oba pa o kasa na odu di ehia na ye tiwi eja Mensa o se efre ne sen maame na abofra wa ne nche ye nyim nudi mo wa ne nche na mo ka de yamba fa abofra na enhia abofra na maame ne number ne no bisa mo fra maame ne mame ne bra so ne number wa ha meba Mr. Mensa meti o ni omuni kasa bia akora ka biem eja Mensa de mi bisa o ne se wo maame na ka ntu de gina so ye fra wo maame no ne ye de na to so ne bisa se o ne ka kire wo bai ene ne maame se mfie miensa ne osika maada etu de gina so men kate ko no minim mfie miensa kro na o mo ka no eti mayenje confirmation ifi nipa na akra ne te ne nchen no ye wi ane a kire Ghana mra se it either sa akra ne betena wo nchen ana se ne maame nchen o mo asem na o mo beka no ena me madam because anti wo de ga emra ne be hye wo nsa na wa ye de wo penye de o beka na wo betie
eti madam ebaje nti wusu betimi afa obi achi akoba bi ti say kuduru ase me ba be fa akola abra akola ni so papa na ode ni enu nti na aba ye ya frewi enu nti na ya fra wo no wusu betimi ayesa mintimi fa chire enko je se me ne wo kasa ansa na manya tumi akofa no omu betimi ayo omade omunya omade da bi omu ntimi nti na omade aba ha ye boa no nti ye pese ye hwe e ma asumdue ba nti ye fra wo ma me ne menkate ko ne ye pa danse ye fra wo ma me na akra ne te ne nchen ne ye bisa ne se mfie miensa na okan ye no eye no kra na se ye bosire mu ka asem na mu kan kwa ma mi bisa omo mfie miensa na omo kan akola no to no didi na woni ma according to them no omo se ma me ne so wono an ne titi ne mo werem e de hwe wo ba no wo sika ma na woto osa akola no da ni da ntu no se se aduan wa abonten maame na ya nti maame na ya ne mobo na okoka fa no nti wa wodede ka wo kro no mu bebre nti kro da nti na ne da o wa wo oche ame na ofa wo da banyan ka asa no ntu ma moda ho no ntu me ma ni ye adwuma maame na oka no ne bari nyina o ma dwen na ma dwen ye adwuma na da abofra ne ma no Mr. Mensa me ba maame Mr. Mensa gina so de o maame na eba ye pa dance ye gina so menkate no gina so na ye hwe se eja be ma a wa wo ba wo hwe wo ba ya me pese me confirm fi o mo ho ne se o se o wo me maame ho me boa na me maame eye ono e maame ana eti okay ye fa ne se se ti ame ye ba eti wo be bua to pa ma maame na hwe wo ba wo mfere de wo be kan wo mfere asema mi bisa me se ye fa se se ti ame ntimi nya adwuma na me yale da ho no eti me maame hwe ba ye bone ye fa ne sa se wo ho odin a wo nyare na ho nti ye fa ne sa wo yare eti wo be ma se be o hwu ada wo nantam na sa wa bua to pa wo ba efie miensa wo mfa sika nkoi na ye kan e ho answer ne question a obetimi abisa ne wo mfere sa wo maame hwe oba abone be ne wom wo maame ba bi a wanyina duru no e wo se wo mom na nka hwe maame nye ono na betwa no wa behwe oba ama wo be ma wo nso agina wo so wo na aye adwuma e de hwe oba eti mi sa question no Dana ha say emra be ne wo mu say akola na wo so hwe ne ma so da bo mu kampo wa bo mu wo mra musa eni mra mu so say wo so wo maame na nhwe wo ba eni sa mra no nso mu na o maame ka se ko bu atopa na wo no na mehwe wo ba na me kai na me say se me me timba bi man ka se me maame ngome enti me ni bia wo say oye e na oye 3 years wo de gina so say wo so wo hwe wo ba nti gina so wo maame na ba gina so wo so wo hwe wo ba gina so madam omo asem na omo ka no me ne omo nka so nti ka de wo pese wo ka se wo maame me pese me no maame kasa na me gi confirmation sa wo hwe na sa akra no enye wo ba de sa wo ye eye DNA. Hello mommy, good morning. Oh me na te say mama ba cho efro say me di ne frem poma won so eh me de yakon oba ne kwaku mensa ya so ne ba ne te won chen enra akra ne maame ene ne na ba ya wo ka kire wo mo say 3 years nie kwaku sika my school fees won tua no kre ne pa cho eno de wo nua ho na wo nua na ne tinti maame na omo se wo san ka kire omo se na akra ne ene na mabonten esresre aduane di eno na wo hu ne mobo a wo kofa ne betena wo nchen no kre ne pa cho entesa etisa wala ka cha yan o cha me no wa wu kunu so kan wala wu kunu kan ke me wa hu na si na me hu asem ya ja me kasa me da ogwa ne da na wa kan ne kunu ya ne kunu so kan papa no so yo cha me ne so kan da kwala no won tu me hwel mu ti cha banala mo maka ne hu asem mo ma men kasa maame ye ti o kasa me pa cha we ne se akola no papa na o papa kwaku mensa na nete ha no amoti wo modi na ne yenso ye tie die nti kwaku mensa no wo kra ye se wo kọ baabi aba nti akola no ne kwaku mensa yire na nete kuro efie enti se wo kọ no wo ne okunu ni nya kasa enti abai wa ne kọ no wono wo kọ ni fie no na akola ne te baabi wo mote no enti adan no ho na akola ne ba no so nana me baba gi ayi aduane akọbọ pefie na mfe ana wo wanti ni ho wono so akwara wan ka nche me se bia woni ho ana said sei ana
me sorry ya na ko yi body no ne makoni nyadoa ne tosuma no se ne wonye nkoi sam de nim so no ma me ne na ekwobo etesie no oti aduane no ko ma no ena me di aduane no ko ma me ma akola na ne de ko ye enti ade ake na me te se akola no so ma me so asori fie ho no ena wo papa no nua no ne ti sese no ena okwa no okwa fa akola no be fie enti wode ne baaye no papa nua ne de ne ko ni fie enti wone ne na fie akola no nante stress aduane ni so am ka so nante stress aduane dia no mo boa nti anti akon me pa cho de o your bad time ti ma mi miss out honest question anti akon se ekoba se wa wo ba na wukunu abefa akra no de akoma ne yire no na tukwan akotena baabi na akra na kone na nanchen na afi akire wasa akotena ne papa nua nchen se process bebre no oba tan wote wono ade na ho beye o asem na wo kan se wakone na nanchen wo ma me na bibisa na asem nya wo ma me yima no me pa cha akora na ma me no kura yan kura yeni no na wo na no me wo hwa na number bi frɛ me na no kura na number no kura minimum ni na ya next for nti mi frɛ na mo ke eti se mi akora ati na mi ni wo no na sa no be je makra me ko adwuma eti me frɛ yo ko ni na na wo no a ayeboni ana wo kan se anti mia wo na so wo a wo firi he wo bo ba bia wo firi no kwa na mi wura fi na mfin ke bibia wo se ana mi na me ko ku wo kwa me ya ku Yako sana say wa peso ba ba stra kola no na he family wona me kire nbe bia wo nti ade ake na me kire ne kwa say uduru secretary pasa wo service station wo mdo be ko wona atin nti o ha na msafro say wo hunu ho no na ase atin na ye kwa ye say ho no ka no kura enya adwumanti ya fa kuma na mse na ne hwa na e ba na ato no ma me na mse ase dia na mo bedru ya me kura mo ba na akola no wo papa yi no ne wo ne wo mo tie no wo mo je no wo mo wo fie na me ko fu na akola na se ma me ya akon oba otewa a wonya nwuye wonyare ne ya ba be fa ne ba e de akwa akoma be ma one na wo ne yire a wote wono ma be ma ne ntifie wono mu bio na wo be ma ne ntifie okra ba no ma treatment te sen na be ma ne ni kurom ho anti akon oh eja kwa kumensa check your NFL eja mensa mi pa cho mi se o eti mi pa cho se wo se wonam e na wo tete se ababa wa nyinsen wo de nyinsen ne koma mema mienu e na chinya ba wa DNA na se ye nti dabe na benya kwan aba na ye de akora ni nyina be hia ha na ye DNA na wanya adwinmo fan e de ahwe oba na fe ye gina Ghana mra so ahwe custody of the child dabe na benya kwan aba ba cho dabe na mu hia me ochina kura wo banka mepe ochina de I don't know. They basically are mesa femo. Me pa cho matinti uni producer nkasa na mukuro mu wodi inde sen. Mukuro mu hefa. Se ono na ni mu honum na obeka che hu. Anti akomba cho kuro na wo kire omo ba so nra no hodi inde sen. Me entina o kana maidi no. Me ntia wo mukuro bia o. Enti jina so yedi kwagu mensa yedi na mintie wo maame na kire wo mo. Anti akon jina so. Me pa cho me ba ma me nkasa mtio. Te uni obin kasa e be 2 years e ko 3 years na wo ho no mo ana nipa na frɛw me fa sɛ uni nipa na tena oni na wo na atwam na wo ho ana ya wada ye twam ya wa frɛw sɛ oba na le twa no ka mesa oba na le twa no ka bo tia ka na busanyi bai na twa da ya wo ba oba na wo ba sa ya wo ba baka no ho asam wa ha na me ka wa ma bobi tia na na sana obi ahu da ya wo ba Mazia kalano ha oban bacho ho ka mawana mesa awo ka petia ha mesa amama mepe ka be dema me huda ridem abufra na jemeba wa yakoma zia me nana wo ma ni me de abufra mesa oba no ntia no wo ka mo amugo ya munyim mo ja abufra ne tra ko chema abufra no wa ye ho ndidi muti mo kaka mo di tanuma ne ma mi wi ni na na wi ma hwa me ba nse enu mo so ba de mbam mo twa no wota Ghana mbe mo wo me da mo ba fo bi ne ba mo twa no wota anti akon hello anti akon ye mame anti akon mame me pa cho mu kuro mo odi inde sen sehwe akakurum sehwiden akakurum wuduru dwuna afia eno omo ba
obose se hwi ankase aka kurom so pa aka kurom ka wo me do be ba aka kurom me ba cho matinti ye wi e beto aso ne makasa ne ya hye date na eje akudi akora na ba se hwehwe na so so obai di akora no koma mema mienu a omra ne enye DNA ne ye wi ayato aso akamra mu asem why ma me ade na me ka DNA asama na asa okoko obai umpese obai DNA na ade usuro oyimpa wa agba no dabi nya botre ade usuro DNA na ade ni nsuro asa me nya bo DNA so na akoma na ba ese me sa branti ja ka mo bro no wa bro mi bi do we via me na fumensa ohodin awo ka pa mo bro na papa na yen asam na baby ayi ko fi hedio ka fi abani pagen jan akọ wo ko wo wa nshan oba nso so o le nshan ko wo ko sha oba ko tuetu awon aka emi na de ma asem ibedi mi o mensa o wa ba ya light juma na ade be yeyu wo la oyin se ni yawo de me sha me na ya de na bo fa oba no ko wo si nya wode ya de na bo yu oba e de ne ko na ma me ya mpasa oba ne de koma mema mienu ma ni na wa si nya ne de si wa anfa de koma mema mienu nti ba me hwa me na eja mensa ni mpo boa mensa ka se enye ne de ano wa anfa wani anhwe ba bi foforo boa o ka mi so ye onu nti wanje nti ba na ma hwe ma de me se we bo wi oba no nti echi na so ba ba ka se aye onu wo ye ba ma bra me kwa ha na me hwehwe me kwa na me hwehwe na sa na wo ma mi oba ne cha won chai meja kwalan mate ti ma me ya ne kasa na ya hye date na odi akora na ba ye wi a na se chinchina etwan ye beja mu e de ama social warfare na wo magina Ghana mra so said the custody of the child say emra ne mani tumi say wono ne akora ne ntena na odi ne be man kwofo ne maame ne nua mu atena na abra ne maame to ne ho odi ne mra ne kasa wo mfa ne nkwa eye Ghana mra emra no so ka se oje akora na ma wa ne nyina ya di emra no so why me respect Ghana mra pa anti be ne sa ko wi akwala na efi wo ontimi nwia no ewufu ewi mensa no everyone say jinjan me da mete wia enye easy o so ma me botu de wu na mi ka wa bo ha abre wo otu na amanse bro abro ayede otu amanse e kire say da me de me draws mo wuro me draws na aso no do tina bi ofo bi ne ba me se wa obadwo no wo be wuro draws de ahwe mensa draws da wo pedifo draws na say sumienu a okakraka no ma ero na abofa de are mensa fe wo pa me se wo gbo wi abofra no baby o de ekrasi tuntu bi mama draws de anu odin sumienu a okakraka we ekrasi bi no shara abofra na tumi shara so ma de bra me kwanye wi anu ni da ma so na de ne bra na me kakan a papa bi ona otwo no so ona junior adwumento so onyo obere eye no ka cha me mi no eye nti eja mensa producer ne o kasa chiri na ya hye date no ma Lydia mame ya ji ya nana kwaku mensa wo he bo modin na fa koda no ebra ne enye DNA kwaku mensa ye emre bia ya ne ka se ase menti ase sabi woni erabai anyinsen se ya wo na ne nyinsen ayate e kire wo kokote se woni obi anase wodi nyinsen ne kokoma obi so se wo feel se enya wo dia wo be wia na ye dey wo be fa na ye dey so ase eko ye wo maame amako ono so ka say are ho kra ne chisa koda ne ye mobo e wo kro no so wo ho esehwi ye friend say aka kro mo say he fa no asa bi motimi afa ka kodu kro mo ba ya mo so mo se anka ase enti ka na akofra wo tia me ka se anka ase adu etia enti wo tia anka ase na wo tia ka kro ma ka kro eno so asem ben ya mama ebusia yetie video no mo nsem aba na se na midi kan ye no imana kasa de ye due bododo yehu mema ye nyom betena na ayo mu show sign bia kire so mu nye responsible like mu nkire ye omu nkire sign bia nkire ye se wetimi awa abofra be meyi akwa no won nche no no nhwe akola no to the extent so wetimi bie na no e ka se akola no nya ne dia wabefa akola no uni na uni ho wabefa akola no di akola na akọ ni kuom ama weja akola no wo ho ama munzuma akwa akopie mu wo ho no ehu se onhwe akola no nebusuafo se oni on tatale ma akola no onhwe akola no di akola no be di enfa no ho oni di oni ma ni se wabefa abofa nya fi wo ma me ne nchen e di na akwa koma nebusuafo
odi na akwa kuma na ebusuafo yi de no anu no na biza ho sa akwa no kwa te won nchen no ede na be ma ne ye onye hwe mfa ho oni onhwe akola ne ntide na chite wa be fa akola na efu nchen na odi na akwa ebusuafo nchen a obehwe abofra nti be ma ne de asem o ka ne ye mfa akola ne de you are very right say ukofa akola no baba because baby akola no won when we say enkoye se die ne nso na be ma no nso pese oye na ekire se akola ne ye ne dia nso na wa hwe akola ne dia on de on kireche mu nka kire se me hwe akola na onye meba nti be se me ye die ne ni wie na akola ne ye meba ni me hu ne se me hwe na na se me hwe no because asema be me yi di emfa kwam si wetimi aba be fa oba de oba akwa mo ebusuafo no wa adwin se won hwe abofra na no nso eni hwe ebusuafo na eni oba no wo yi imema na kasa die mo ma be ma no fa mu fudodo imema no mo fa mu fudodo nti mo fa story we enti mo fu ebusua ha na me de mo ebesi na me ka usa ha egusua ye emergency Ghana TV so share subscribe na wa like na wa drop comment nso e wo comment section ase catch mami esi anything eni me din ebusua